Mama kwa baba Xposed GH nsema etwa egu na yɛde bra mu yi ha de ɛsɛ nea wonte yɛ na abɛte ɛme sɛ obi anim sɛ asɔre deɛ wokɔ a ne efi wakoma mu na uyi ma nyame sɛ hwɛ so na yi ma na ɛnɛ deɛ ayɛ te sɛ asɔfoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn twa boɔ ɛde ama nyame ma adanti na mekasa video bi yɛ trendy a Obinim 111 Obinim as say was na asɔre na ɛyɛ egu no wɔyɛ adeɛ bi a sɛbɛ me deɛ menka sɛ atwa yie de ba mpɛ sɛ yɛkɔhwɛ video no yɛkɔhwɛ ba a ne yɛbɔbu mahwɛ sɛ ne ɔyɛɛ no ne kwan so anaa sɛ atɔkyema yɛntwa yɛ ho mmra. Maybe even not been here before. Obi odi sika to obi abefa usika. Udi sika bi ato abefa usika. 10 ne 5 ne yejai ewa ha. Befa usika free ha. Mummu nyankopon. Mo respect God. 10 5. Ummu nyame ana me kra so ummu me. Wa wudi sika beto wa mekan ade etre befa wo 10 ne wo 5 anya sa me fa sika na be ye no me ama wo me se befa wudi 10 cities ne 5 cities abeto wa befa wa de ekọ efi na ekọ 10 ne 5 ne ye jai enfa bi meto wa bio aha ye nto collection edem ho ayen to collection it in 5 ne 10 maha because aha yen to collection aha ye bom paye egu ye sika so as a prayer seed no so the low e 20 uni 10 uni 5 wo 10 wo 5 emfa betum emfa 5 ne 10 metum Ebasa tanasime radi hu se wuni sika mummu nyankopon on respect God ummu ade what the 5 cities 10 cities eko de nyankopon ase ti na wagya mo man nsem bebere totomo no ummu ade na wo ba kura se na de ma wo ba to collection muntie announcement no say blogger befa na bloggers for na fa ma me kasa ne nko anamo ye free okay announcement you come abolosufo nyina me come all the branches me come me dia metime ko Tema Accra Kumasi emo bi amfa 10 cities ne 5 cities emeto offering bo mu bio asida na ofeso de rade asia die shakura nya 20 50 30 100 eko uni bi atenase nefa wano e de rade ase wano asida me rade wo pe wano wo de be de rade ase no wo pe na se wo be hunu nyansa se de ma menyi sika ne rade ase a die wo de be da na se no wo di na tem se woni mu a you are insulting God. Doctor Kurasha ma wo ba ho atono no hospital bay na de be ma wa eye appreciation ya wo de ma doctor say doctor me da wan say wa sa me ba yale bill ne ye say no aya tie hospital bill na wo de rade ase ya 5 10 umu ade isi dipa me ensa ana meti maka ase mu ya kire o mu aburo so aye 4 me ma me AC Sister Christy, Sister Susie, omo me ensa. Se nipa me ensa we nati maba mani mabeka kire me se papa. Ye ni abusua, ya fa wo se abusua. Tie futu obi afa mayen. Apart from that me hu obi a obetana mani se papa ke ka wadwene kire me de wo pe. Ti me misuro se me frɛ obi akeka ma adwene akire no. E kina kwa me ka se mayew wagya ya asole. Ba san ko fo me ensan.
even Sister Christy no kurano. Friday anajo 12. Na me na me yere falling so Obinim eti na dwuma mu e me ntontom o weme. Friday anajo 12 na me ti na dwuma mu e ya akwankyere ma no. Se be beto na ade. Because wa mama hunu say me ye ne papa, me ye ne wofa, me ye ne bra, me ye ne nua bema, me ye ne bibia. Ti me ko me ka che me yere se be se me nkoja me na we o ka ya busua no ho. Me fro na ko bo 1. To no me wo ho kwan se me ka che ne se emfa 20, because my catch and say man for 20 kra and yes what they ba so they beda erade ase 20 ne hwan ni low kra 50 me kire ne sa de no and ne wo ba ono a won car ne bo de car de twam 1 billion ono a won fie a wasie ai erade ahira no Elwadi aboa no ya wada meka asem bi e wakra Minuanum yakɔhwɛ video naba wa hu bi obi ne megina ho kasa wo auto 5 6 10 6 be yifim ampa ebi mo so de ye ɔse eyi 5 10 no bi jama bi obeka say se de atwa bo e ma correction na ana de na ekoso asori dem yen nyina ye kɔ Bible ni mu a yenim say time a Cain and Abel omukɔ ye aforebo e ma Nyankopɔn no Nyankopɔn ankasa e no hwɛ no ka say we e de na so many yesan kɔ Bible ni mu a ye hu say Yesu Kristo time na no gina pulpit no nkɔfo de fat envelope betum abrewa na oba na ode coin menu betum no Yesu ka kire na suafo say we de no e na so nyame ani adentina na Yesu kasa ɔse ɔmo de kakraka atwa no ɔmo de ani ɔmo anya abro so na wenso de ni mu nyina na ɔde bae na abepa chawo Obinim ɔwɔ nkrofo nyina atirima na ebia ne ɔto 5 10 no and last na ɔde ma Nyankopɔn Nyankopɔn asɔnani nanso sɛnea nipa ete a epe bebre nti no yɛse brana be yikɔ ɛno na mebisa sɛ adeɛ we esi ye aso eye nyame asɛm anase ekɔ Bible nim so a nkyerɛkyerɛ na makyɛ sisi ha no eye biblical na because Yesu de ɔma yehu sɛ enye ne dodo a odi begum na emom sɛ adeɛ no befi wo mu nanso yehu sɛ na amafo asɔre abai de ye to kasa kese ye to plane nti ene wo ba na sɛbe wo na abai sika kese a wo na atena front row. It doesn't matter the work that you do. You might be a cocaine dealer, baby, more than a front row because only a simple for real on our ball. I did wear Koso, sorry. I saw a Sonia Mianiana, and now a trotron sem san at Tiana. When in Sembia a tragua miss me per se, also bobo. Na yen who say, I saw a sorry no, a good time be a yababy trouble, ama sabe or more to correction. Na ye trouble so dear. Nenya asema sisi aye ka say asori into your tight no say tax no ene say anka no one no because we twabo am obi dia ene say anka wo so tua ho etutu sududu anase ne friend tax no asem we na me pese wo bobo ho na wo say sene e kɔ no eya na aso Obinim oye ni yi ana anase wachia trokonkro no aha aye Xposed GH aha pe na betensem na wasan kyerɛ wate nkyerɛkyerɛ mu ya frem Kofi afọ akwa osan hu me na frem bambrusa magiso manuesi bye bye.